Say your back cheek as a more. You kind of Obofour. Obofour. Ti me pacho so beti me aboa na wa educate yen because ya no kura na akofa ya bebo me wo. Me pacho ane. Oh. So you Obofour. I say me Obofour. Oh, small boys are young. Kwalesisa. Adofo. Media nkadia me penny. Ni die ni obuo kwan so no. Okay. Bible akansa we asini say wonimo abisa. Okay. So wonimo berebe. Na wo fiti prekope. Yeah. Adi atem de die. Atembuo. Eno na misuru akire ma wo obia esa. Okay. Yeah. It's a me Stephen Adom Kyei Duah. Obia ntumeme. Ena me no de ana me ya kakra ne se. O sore me so. Na se afeso nso so bone ne ba. Na wo be pam twa na akwete se me na me. Eno na me. Yeah. Ahohom agu ho nyana. De yede soma asem esoma no no. Oba ha. Oyade Obofour ma. Onyankopon atu Obofour ayere aba wonchen enti obia owo tumi was bia was ruodin. Yes. And so at the moment wafa soma adwuma no de frɛ no Obofour Sara so na ba asase so a obia ya be obefa soma na adwuma no waba wonchen no osumo be frɛ ne dan Obofour. That's right. Na Obofour no yawo mumie no. Okay. Ya were the fallen ones. Obofour ayesoma wo ba no. Wa ba beje yankotoa ne yesode ye. Eje yan afode ne yan afede ye nsomo. Na kire se wa hwe ase yadan osoro fallen angel. That's right. Sara onyame nipa bia wa asase so. Oye Obofour. Enti me bie ma no say yasoma me se membra wonche yasoma me se membra wonche na me ne waka sei na se wo fro bia abona ma so wo nyame ampa ka beka se unyame Obofour ayadan Amana ba wonche na me Obofour me ba se nyame ni pe ade achi bo afode ma me to sra ha ma me bra ba na afede be koto me na ase wo na che se mayadan machiase e wa Obofour nyuma ne dan emu enunti na Obofour no e ka kire John no se enkotomi ensore me na me nso me ye enti me ye osomafo na se wo me no a me ye somafo me ye Obofour na wo nso so ye somafo me ye somafo se wa na che se wo so ye dan Obofour. Hallelujah. enti no nyame mu no enta yaka ho konkura nyonko fa. Okay. That's right. Enti se o bompaya we no mu yesuma se mu anka me de beja bra me bra so enti nya ni nyinam na mebiem in the public domain. Right? Yes. Every say ahemfo chene ye no Ebi. so ahunu o bompaya Yes sir. osoro SSL u dedicate wo e declare ho say wo ye de osoma wo a obekro enti Obofour so ehu sound so say wo ye den wo ye Obofour. That's right. Enti Moses nom Yes. wo David nom Yes. be say adifo na chat one na ye secret prayer. Okay. Obonu kukuem. Enti na Moses ko 40 days 40 nights. Elijah ko 40 days 40 nights. Asuafo no ko 30. Yes. Yesu ko 40. That's right. Me Adom ko 40 days 40. Na Yesu ko 40 days 40. Okay, then. Me ko 40 days 40 na Yesu mi ko breki. Enunti na wo wakọ wo 40 days wakọ wantwe a wakọ ahe unduru de madwin. Eje me kirew. Hallelujah. Na say say amen na bribi ekura. Amen. Amen. Na me declare wa ha no ma say akonya no abedi Ghana na me
When I watch Amate. Now you That's get right. out. Wow. Now you What is get so- out. Te da me ba am be kunu say ade sia we so onua bi ofia brochire na ode ba. That's right. And no dia be sia. Me na am to swint ear pon am fan share me. Hallelujah. Why? Coronation of Men am the to pain. Wow. Why? Yes, sir. And na sumasem no. Ya wo Bible ashase no wa ya wo adifo akese. Adifo Nketwa. na akese no de anu wonda o man ano. Ana nketwa no so de da asafo no. Wa de oba Kristo so mu a wa anyame nipa for the dan sorry ano. Yes. Me na sorry ano. Me da o man I know. enti me no millennium Moses. So what you say? Enti na maka kire mo say me ne mo ni asori membership. Na o se me mesa ne mo. Yes. Na me mfa mo mra na mo mbeso mo no. That's right. Hallelujah. Yes, me mfa mo mra na mo mbeto collection man. Am Am be didi mo. Baby. Me di entesa. Me da o man ano. Enti me no me wo soro ene no se maka chem se me bra so. Afi me kam bibia prem. Yes. Me adom me wo soro. Nya so for sem. Baby. Asofo de se o collection. Yeah. Se otie no. Nya so for sem. Na ya wode nipa na atete no. Na me de ono ana apam. That's right. Na yan yeso no. Me are the most fortunate because Ghana need the nyame be power or no one can say you okoye fasting. That's right. Because Ghana. Obi ane maame ne papa ahye na mane abobra. yes. Na onya ba bi si ye wode beyie ni akeka to ne maame ne papa so nti wan hwe fie. Na maame yawu oba beton ni funu no. That's right. Ba de ba be jeans abodi adi. Ofo say say nipa we. Ebi wo. Dami. Say what you say? Emuda ho. Ade na ya maame, de na ya ma papa, bebiro ya ma. Enso owu ye. Obe high hotel. That's O right. hia wo dom ne wo wadwuma mu fuo firi kuro bi so. Aba be hia won. Na ya bon san kese ya de. Na o je hia wo. Sika kura bushia mu yiyi amofesi wie ya. O twen kuturuku se ya mfa wo dia ya da. Ema o jinsa abodi ahyehyɛ wo ton wo maame na osan wo ka wo ton nimu o yare so kapre One Yama. o fo se nipa we ya ni ye firi Baby. tino se me so mamo ehrutia ni akyere bin entam so what you say na sa nkrofo dread fo se me beda won wan no na memra ne simple Baby. mo be 2023 Hallelujah. onyame nipa bia no oye osoro Obofour wakoje osoma adwuma enti na memese enhwemanim. That's right. Me hawa for there. Yes. Me hawa embla. Yeah. Ensomo me. That's right. Soma ti asem no. Yeah. Emfre me. Me no ni counsel. That's right. Ane wo so sofo a. Wa ba se nyame na asma. Ane ye koto wo. Ane ye bo afode ma wo. Yes. Ane na wo kyekyere ma yen. Yes. Ane na wo sane ma yen. Spiritual Na father. wo ane Miss Steven. One fallen angel. Wow, yeah. Emuda ho. Emuda ho. So what you say? Wose na wo ba wo kwa ye nyina be fu ntaban sa Obofour atu na di na chi ayede. Akọ. She. I am an angel Jesus. of afrosnolofalis. Jesus. This is thy true name, Father. That's right. Handed down to thy servant. Oh, Jesus. Empire 40 days, 40 nights. Yes. Obofour padia mame. Because any of this is the favor Yes. of the Lord. That's right. Moses you see. Yes. Edifo nyina you see. That's right. Solomon you see. Yes. Miss Steven Adom Kyei Duah enti obi ane me anante kurapo kakra kwasa me mpa ne kurapo kakra usu ni mobika. That's right. Amede eda me ho adi se me ho nso wa Obofour no enim
Uti. Yes. Onyankopon se mrane me ba Ghana what de one bobo one day ma bi dia twetwa nwom ekenkan na me no esa ne se me niama obi ehunu bi da brand nti me wo me niama obi ante da and kwasem pop. No crepa. Kasa crash ni ho obi ante da Brand new. Ya ohuye obi anim de kode manfo kura busa pa di umfum tum wadi aho kofa wa dance take it so ahunu as onyankopon obi anim ne din na mom ba bia nyame di ubeduru no na wagina so. Yes. Abubo ho nsemra ne dia ye ne din. Yes. Na ono ade onim so wone no. Wow. So what you say? Me holy name say me kura. Yes. Obi anim. Enti me to menyom no kwa na bebre nim say alata nyom. Yeah. Yes. Elijah grado nanjodi. Kron. Elijah muratalebu mimi. Kron. Ajakurabi. Kron. Sera. Kron. Atona yaho. Jesus. Elohim yaho. Sebwat yaho. Kron. Afarito mega. Kron. Adonai seba. Yes. Elohim yaho. Yes, Lord. Abba. Father. Yes. Have mercy. Oh, Jesus. Jehovah Nisi, Amen. Jehovah Jire, Jesus. Jehovah Blacky. Jesus. Uti. Yes. Unimu wa. Shena. That's right. Na wo chede wa ye wo ho. Abawura. Kron adi. Me konkro ho. Me si Jehovah Nisi. Yes. Jehovah Jire. Jehovah Blacky. Yes. Then na fi utimi beyi Blacky ni ye English word can brody. Rough. Me nkasa na osurubonfu. Wow. Me bo holy names. Yes. Na wa be English word afrim. Stephen Adom Kyei Duah. Powerful. Maba. Ghana nyame ne pa for bebre kasa me nkrofo me kasa ma me ho. That's right. Yeah. Ana fiti bribi atwemo me se me ameka me yame de. Yes. Ana me ka na ebem. Entokwa wo. Debbie. Last year dom no na bi wo ho. Na bi ni ho. Ghana asase bi ahia da. Dom we bi ahia wa Ghana asase so. Enso no wonnim se metwa loto ni madi. Sa abre no so po ye encounter with the angel of Philadelphia. Sa abre no so po no ye nya Obofour bi ana bosom bi amfa ntaage no. Eno po no ya bofosem No, yes. 2021. Wow. 2020. What the munche 2021. Say dom we no. Na biesi wo Ghana happen. Happen na me be defend Nyankopon din. Adenti no. Odi akwata de share me da no. Efiri se Ghana ni beka se mfiri nya. Meso me beji Kristo som. Every day ancient satanic strongholds. Enti enyezo. Enti na mo ankasa mo frame Asante Moses. That's right. Adana manya Asante Jesus. Moses line him na me wo. Enti no sabre no. Na a citation. Okay. Na mom ye careful. On cancer asem ni nwie enda ni wachi. Embe dia dance em fa bribi fufuro. Edina Moses ba ya won bo bribi fufuro dia ne bo fufu. Yes. No. Otie. Yes. Tina ni buya da. Etina be pemo nne. Oh. Wow. I call thee the headless one. Muntie kasano. Yes. The headless one. Thou didst create the heavens and the earth. Na ye hwan no. Bosom. Thou who didst create night and day. God Almighty. Thou who art afrosnolofalis, whom no man has seen at any time. Wow. God Almighty. Did make men love one another. I, Stephen, thy humble servant, to whom thou didst commit thy mysteries, the ceremonies of this day. Listen to me. Oh, Jesus. For I am an angel of afrosnolofalis. Hallelujah. This is thine true name handed down to thy servants. Hallelujah. It is our recitation. And I'm the cotton and be possible. Wow.
Say, when udine konkron. Awa ode amma wakoya. Enti papa. Commission so said ya onim wabofo. Jesus. Te meka wabofo. Wahrum. Enti se meme kana bofo ho a. Na mabasa aseswa. Membe bo nyame fufuro din. Membe kamfu bibi. Memfa ni nyama bibi. Ana membe mi hu nyame. So what you say? Enti we ya me citation abofo no a kire me. Hallelujah. Wahrum. Ena kakra na ma abofo. Ehuno me ya de. So Entra me ne abofo na na. hallelujah. Mani brabo for the fast. Hallelujah. That is ya kura America. Yes. Steven Adom Kyei Duah. Oh yes. Let's set a record no barry. Hallelujah. So what ye? Oh yes. Call Catholic. Yes. Who say they be am dini de Catholic. Yes. Unim Peter. Unim Peter. Tana why? Yes. Unim nente Peter to me da o mayano. Meyebi. Hallelujah. Na menye kura mbiesa. Utie. Pa. Ko Catholic books mu. Yes. Min kai wondine no. One Bibles ahodo. Yes. Any India ahodo. Any citations ahodo. Yes. Many. Na ko the creed. The Apostles' The Apostles' Creed. Na ko wa adwene ba yo say Christosum Yesu na classroom. Momo ye nepema me de ono na fa. Hallelujah. Hallelujah. Well no enti sa holy names no. And magicians. And so per se won use na me bisa say apart from Moses, Joshua, this is the last prophet. Why na use holy names say nyame? Yes. Adid aye ni niama agidinda. Ebi si da. Adu babida. And na Steven Adom Kyei Duah. Yes. De ne nyame di me yaresa wo jesen kire ni TV kura don se obi aye bi da. Ebi si da. Christosum ye Christosum wo Ghana. Then am Christosum etumi aye pay. David. Ye etumi aye afodi. And fear and panic. Collection church. Yes. The Yubo. Abeyibo. Any permanent team na Christosum. Asofo edimu akọ. Enti no afi awode akwata dia. Ewu me preaching. Hallelujah. Ina me chire ni amam. Amen. And me can the plain. Yes. Osofo bi enyina yi. Amen. Na sakra wadwen. That's right. Me ka say mu da ho. Emuda ho pa. Emuda ho. Say what you say. Na say na me Adom. Osura ma me kwa me dia Moses yusu. Yes. Metumi yusu ne Ghana asase we so. Ama nyampia nu mo nyama eren. Aba mo Ghana fo ne mo asofo bia tumi afadine. Ade aye bosom. Call Matthew 12. Matthew chapter 12 verse 22. 22. Ekono. Ose ana odi obi a ahombone a oye onifrani ni emumbre no. Ana wodi obi a wa ahombone a oye onifrani ani emum ebre no. Na osane yade. Na osane yade. Ma emum no kasai. Ma emum no kasai. Na ohunade. Na osan hunade. Verse 23. Na enkrofo akuakuo no ehu dwiri won. Na enkrofo akuakuo no hu dwiri won because the Adom di aba no obi ahu adwiri no. Onyamia samse afuna chichangwa shofonu semi
Osofa kwanchiro beba. Die sofu. Abeyi boba sofu. Philadelphia ma. Se mote se bi obi di matem keke. Monsori nkoko. Mene Philadelphia Legal Council akasa. Said ye beye abotoya mama Philadelphia ma because anan sento kwabi si Philadelphia for bi coin. Mete ye mani anye. Anan sakra so mete yan kento kwabi so hyehyɛ aboso kan mani anye. Ente na masere say Philadelphia Legal Council no se emra ewo manimu ampa se obi to me sorry di matem free keka de ehia fa me ho a won nso mu mame na emfa adwobre omre Philadelphia ma enti Philadelphia mafa akon atade na hye anu nti no ya de ninye na ba adwuma na akoso de se anya weapon ba akopɛ ne ya de ko enti ya de court bɛka ho ya de police bɛka ho ne kora ya de osoroso ebegina amen enti obia wo man Ghana a wo besore asese me yaw ne atemdie rofrofo biara emfa mmara kwan so anase ode sobo bebo me a emfa mmara kwan so no mesramo mamon kontokwa na Ghana yo man mmara wa ha Amen. ya de be court. Yes. It's a your man asem. Your mind. Na Legal Council agina. Okay. Na asumdua ya den. Aba said obi enkontokwa. Na bibia anya den. Ana ya omanti yenimu mra. Yes. Yenimu atemua ana Atemu. yenimu atembu. Enti ya omanti ya de mra kwani nyina abeye adwuma. Na bibia ya den. Fine. Fe. Wow. Na nsentemo amanfo be wiewie niama ya de oma police Yes. court court so ajelibi a sentence bi ti ya yenimu ya dada Yes. ya betu aso Amen. amen Yes. meso menimu mranti meka Yes. ewiase de niama mienu ada so be ko school Yes. se wanya sa akwanya na tukwan Tukwan. ko suade wanya sad kwan so a enye hwehwe mentor Nesian. Wow. Ebebo. Okay. Na wa school wanko Mankobi. akwantu wanko so wampep mentor papa bia nsua o ye style wo man Philadelphia ma mesre momi anda subampet yemu kasa yemu adi yambra ya humas ma ya mpentamu muaten unimu mu atwe ho unimu mu a kan de wunim susukruwa wode bebo nua enu anu wode bebo